obisam say and the open teachers all worry or you down chair da sa could be wadi bonne ben in dipan why there be able to any night down chair no cross so and they say na ni abre pa no walk on was say Yankupon bisan sa bisa ni amenye mawo adwumbia 784 and bisa ni amenye mawo good say Solomon bisa nyansa no was in cap men fam fa hokra so we are say bad damenche wo betu any night da ho no cross so asie ne say kata chopacho nipa o kan sa ase pacho wanyini na so wanyini wo yere wo ma okay on the all kind of na German hono also one that anya no okay usunya no usu kan usu ha yo also on one kan say what that sorry na say I was say the bia say we ye dance say and no class when say usu so kan say mo na on go via na os na mete yo mata na yese wo cancer said it enipa bebre ese no enipa bebre so ese omo ya na adwan ye pewo say be ma bi wo ho no mo a in actual fact and yes say bia watan na yere na on pene yere sem bet on pesa wona yere be share bed abrofo no ta yes apa emu say wo hia na yere na ko bi say we jisum na oto ko na yere na mpa no so na che say we hia bibi okay say ne back to na oda wono mo che no was studying papa ente bibi o mesum ye no so a o beto no za daddy no obetro amanfo pon mu kofi o problem bi ani ho SOMPA 93.1 FM SOMPA 98.9 FM across other affiliate radio stations Connect FM, Dynamite FM, Niger FM, Fabia FM, Success FM, Winners FM, Radio Rainbow, Eastern FM, Oko FM, Power FM, any radio stations be brain first edge media way. Your friend is a healing point. Yeah, the bro me mean there be a bra don bako 1 p.m. abo ekusi se no mienu ebebo. Na ye the repeat so be bro Yankopon ya adoma Sunday bia no ebo enwumre 7 p.m. bia the repeat way e the bebro. And the doctor Penya ba be come Saham sia e ba be topics from so. Na she no say 21st clinic or sciatica expert no. Or na fa say adwumade we hu nyina eka say me da bia yemfa do hwere bako. Yemfa fa SOMPA TV so any radio stations aka nyina so na yemfa apomuden mu nkyerɛkyerɛ enfamro se na be ya obetimi ate woni pedua se san se so wan ti woni pedua se a wonte ayaresa se saa tem ya makai aka me Nyankopon ya adoma December special anniversary ayeye na yede audio bi ato honom sima enan ene aduanan enwotwe 4 minutes 48 seconds of advert ayetabo ewoye radio stations ni TV stations bebre eso 21st can advert eno ene ye kase se wutimi ebo moden na wutimi eka se de yaka na pepepe na ye na wuko Dubai Dubai na nye jirapa Dubai yo Dubai ba ko Ghana ha jirapa Dubai ho so efepa ba we ni ye original one no UAE expenses the obeya na se obefa bag na wafa wo sapo ni usemina bi na hotel kre koda ya moma sa anwoma no enti no wo de ansa obekra fie na yekọ enti enche bia no producer obey ready na fe wo de sa audio no me pa cho tie die pa just 4 minutes 48 seconds o ba betie na se de ya ye anwensem no wasua ne kakra nkra nke be ya record to wo se ne be ya wo betimi ehu na wasua ne ye penny pa ne no makodi anniversary na we Dubai. Last year was Kigali, Rwanda. This year no ye call Dubai. And it's all pese woni ye tu kwan na ye free of charge. Ye obeya ne se obetimi esua ne ye ba be bo achiro nti no MCR yenko na omo mu ko Dubai no aye krado. Mama nka say dachi hima e wo ha. And then wife papa as usual nipa opam material so de said ye wa hwe screen so no enya asem ketwa. O de ye nan homra ye ba ye betimi atoa so. Yanko asemo aso se wa pomodin ana so se wa hodin yare bia woni free timanu madro abra woni mi yare no kofa bai
we a 21st clinic in Minaswa yede sayare wo 21st clinic no yare a amanfo titunya brochirefo enim se yesa pa no ene yare afa ne se sciatica se yekase sciatica eye nhoma bi a efiri osisi achi se de hu screen so yi fa wo to ase fa wo nam to besi fom aya na etwetwew eye wo ya tutu titumi anajo itimi kan na ba kopɛ se de hu na ema se wo nante akakra na eye wo ya ntumi na na so itimi ma mpabo akrampo wura 21st clinic ibenya botre akyerɛkyerɛ mu wahu sɛ yare na ɛso afa osisi achi nyina no ɛwɔ ne free ye lab emuje mu ahwemu bia ubehia no ye de ma ye sanso etwa scan se opesu hu se de enwoma sitie ewo yefunu mu pesu hu se akora ne da ye onaye o kidney o liver o brebo o pancreas o yem nyoma nyina no etwa hu mfonu ne ye hu adekropote a ehaw na ye wia ye de ebibiduru a ekwa anim ye hwehwemu customize highly efficacious medications and ye de ema wo fi say what 21st clinic no ye gidi say enyoma ema ye yare wa asase su nyina enemre yi mu no dodo na no efri ye nuane die mu enti se duro foforo ekofa ye num akwa ewo sendo no ehotie esono mfidi a ye de hwehwemu ena sono mfidi a ye de sayare ewo 21st clinic na ye branches no ahodo na edoso to be fan number ye dash screen su na wafre esanse ye wo Accra Kumasi Techiman Enkranza Wenchi Sunyane Brekum Goso Debiso ene Dwaboso Chesemfunya uhu nyina no every 21st clinic fre ye number mienu egu screen so na yenchro yasue ya ebenwo se eye akumayare esichire yare otu asintini etwetwen wayase etutu typhoid ulcer ayemkro obuwa no ehyehyew wachika se no eye wo ya etutu ojunso ntentem ohunam nyina edwa o se de mukwa ye ho no kawakoma tuyem fre ye call center for no sisia ewo 0540 311 311 0540 311 311 and 0546 616161 yebejo so nchechiremu ne branch na hodo de ben nyina no yebenya abotre na ye no wadi nkomo se yare enkoa na etete wemu wani njia misro kama to yem esanse Yankupon edi 21st clinic Abril say be you were free amaniene atete oyewa ufem efayare shenso say yewo Accra Kumasi Techiman Nkranza Wenchi Sunyane Brekum Goso Debiso ena Dwaboso ye dwuma fridurada edi kwesi memenda so wani je ebibiduro ho nko ade a enye na eye 21st clinic ana clinic of your time yada wase yakoje enkrato na ba we na utie na wahye ne so na Nyankopon ya adom na edu December na ye bie phone lines na edemawa na afei waka no ana wato no se de ye to no pepepe o pass ya na yedu Dubai dachi hima wa ha or the health news of the week no ede be my area na afia ko Dr. Mafuso
na ɛna wohwɛ surgical materials ne tools ne equipment or the abefia minim sɛ ne yɛbɛyɛ live operations wɔ ha deɛ I don't know yare no so de ba de no so paa nti ni nyinaa no yɛde yɛwɔ atwen mu kosi sɛ tu bɛbɔ de deɛ ɛyɛ healing point ɛna yɛde brɛw daakye ma yɛ mo akɔaba Doctor Pacha Majors mugidi sɛ bɔne bi ama wakwam Pacha Dabi yɛda agya no ase paa health issues of the week a wo nsa kaeɛ na wotwe mu no ne den Doctor Medasi sɛ wama me saa akonyare me fa adwuma de we so chia SOMPA TV ahwefo nyinaa ɛna SOMPA 93.1 FM ɛna SOMPA 98.9 FM ɛwɔ Sunyane ɛna radio bi a wote yɛn ka free bia no yɛde enchia sonko ɛde ma wo sadane abro nyinaa wotie yɛn healthness of the week no na hyase ni akwakoba sɛ nkofo bebre ne nam ho mo hyentade na nso na omo yare anase omo aboda omo dwen mu nye nti adwirimu haw anase bebi omo hwe adwirimu haw ayaresa bia na omo hwe ho no de information na ba sɛ nkofo bebre aya sɛ ekoba sɛ omo wɔ adwirimu haw a ya na omo fere sɛ omo beba hospital ho na maba beje ayarehwe nti sɛ oye obi a ohu sɛ saa na wote a memfere ena ebi mo ba homache ebi mu so ba anadwo sanse omo adwuma no yɛ 24/7 nti no saa time na nkofo ne de ba there bi memfa ho nsie enya yare ni kwan sɛ wonam ho no ma wo yare nti anasa wadwene ha wo nti no na wo de ho nsiesie sɛ wo de ho nsie anya ade a yare ne bɛkɔ Dr. Joel ena editu dwa sɛ ama obi biara endwendwen ho sɛ bia wo adwemu ha nti oba ebi omo de behuru na na bibi da bi sɛ wo hu bibi saa na wo de wani akyerɛ psychiatric hospital bia wo behu bia wo bibi biara a wote na ne kɔhwɛ wo ho sɛ ne be ya wo ho ebeto infections ana yare wo a yenya free bia nsu a ye no mu adwane a yedi enamu yare bibia infections bia no just 17th year twa mu infections and then prevention and control day omoye no that was 17th no to 21st October no ye bia no omoye enti no omo se ekoba se wo infections bia memfa wo so memfa ho nsie ana se infections na nya hospital ana se nurse for doctors nko adwuma se wo wa ma wo ho kwan a omo ntimi nhwe so omo di tudwa se obi biara obiara asede ana se obiara adwuma fa nka ne business ho a wo ye ho se obehwe ho se infections no ye betu as obi okra ne patamu aye fin kra no wayi nani but oye panyi bi no onka ho asem nemo so wo ka ho asem na organize na omo clean a ye nyina asede se ye beye na beboa se ne be ya yarewa nurse sister bi nso a wonya kidney problem a ne ho to na dia ba betu dwa se wo hu se nsanye bi aba ho